The various campaign a ɛkɔ so ɛwɔ the various constituency ɛwɔ Asante Region no, ɔmo ade ɔmo akyi, ɔmo ate gyerega. Na obisa deɛ nti ɔmo ate gyerega. Deɛ nti ɔmo ate gyerega nyinaa ne sɛ ɛnra ɔwɔ sɛ ɛnra Abronye wanyɛ ne show no o, wanyɛ ne show no, ɔkɔ Kumase because n'ano yɛ wɔ hɔ a na Asantefoɔ binom ɛba abɔntene sɛ Abronye mfa ne nan ɛnsi Kumase biem anaa Asanteman mu. Na saa na ɛyɛ Kennedy Agyapong ɛna abɔ wɔn paa sɛ ɔmo nyɛ adeɛ ɔmo yɛ. Na ɛnɛ Abronye kɔ pie Wontumi TV wɔ ho. Nsɛm a Abronye atwe agu fam no, me nua baa, me nua bɛrima, ɛbɛyɛ ɔnwanwa na ɛbɛsan so ayɛ wo ho. First, Abronye sɛ Kennedy Agyapong n'ani na ɛbrɛ Dr. Alhaji Muhammad Bawumia. Two, Abronye sɛ Kennedy Agyapong ɔtan Chairman Wontumi because of kooko adwuma bi ɛbaayɛ. Nsɛm no dɔɔso na sɛ Abronye si akyi gɛ na no wɔn mi wia, ɛbɛyɛ ɔnwanwa na ɛbɛsan so ayɛ ɔfɛ. Wo deɛ, I don't want to waste your time. Yɛn nkɔ nkonko tie video no na mɛsɔ sansan ɛbɛkɔ no. Subscribe to channel no na bɛka abusuakuo no. Yɛnkɔ tie video no mmra sisi a. New York City pie yɛ ɔmo kɔ akɔto aba no. New York City pie yɛ ɔmo kɔ akɔto aba no, mayor a ɔmo yi no foforɔ na akɔ New York City a, how the place is populated ɛso nkyɛn Ghana mɛboa. New York City yɛ mɛne yɛ mɛne the next word kora yɛfrɛ ha Ghana nipa egum no ɛne population yɛ mɛne ɔmo mɛboa. Nipa bɛyɛ 50 million to 60 million ɛna to aba wɔ New York City na ɔmo pɛ mayor. Nkyɛ sɛ kuro te sɛ Ghana ha nyinaa no bɛyɛ Ghana times six ɛna ɔmo ahyia na ɔmo pɛ mayor. Ɛhɔ nkuro nkuro no bɛyɛ mayor mayor te sɛ Kumasi mayor ne ayi no hɔ de akɛseɛ akɛseɛ paa. Nti wohu sɛ mayor baa ne mu oduro. Wɔn si ayɛ no ayi New York City a ɛyɛ sɛ Ghana saa times five no, wɔn kɔto aba no nim nipa onyaa. Let me also tell you that New York City akristofoɔ a wɔwɔ hɔnom no ɛyɛ 97%. Wɔn mu a wɔn believe in Christianity, akristofoɔ no yɛ 97%. Wɔn si ayɛ n'abatɔ mu no, nipa nan ɔ ɛ ɛ mmiɛnsa wɔn kɔ abatɔ no, akristofoɔ mmienu, nkramo. Nipa a ɔwɛ ne yɛ no ɛyɛ kramoni Kwame Mamdani. City. Yes, ɛnɛ ne kramoni aberante a yi no 34 years ɛna ɔmo kɔ kɔ yɛhwɛ sɛ ɔmo a ɔmo aba no nyinaa no, ɛnyɛ Presby obi kɔ, ɛnyɛ Methodist obi yɛ dɛ, ɛnyɛ ɛno nti ɛna yɛkɔto aba, na mmom yɛhwɛ sɛ wei deɛ yɛtim yɛde ne gyina hɔ a yɛtim hu sɛ obɛtumi amove New York City no to a different level, nti yɛmfa no mmara. Ɛna ɔmo de no aba na ɔmo ato aba ayɛ dɛ ama no. Nti obi bɛtena ha na Bawumia akora ntoma amfa Zongo votes ama a, Zongo votes no yɛ yɛboa ɔma no gu hɔ sɛ obi na nkɔfa ɔmo mmara ana? Mibisa question. Zongo votes foɔ no, wopɛ sɛ akyerɛ sɛ Zongo votes foɔ no Obi a yɛboa yɛ ɔma no gu NPP hɔ adwuma di a ɛneɛ In any it's the case, responsibility. Wɔn a wɔn keka saa no nyinaa no, go to their constituency. Mede Asen Central ɛyɛ example na anwummerɛ ama wo. Wokɔ Asen Central, wɔn a wɔto aba wɔ hɔ no, akristofoɔ a ɛwɔ mu nko a yɛbɛyɛ sɛ 95 to 96%. Asen Central, Christian dominated constituency. Wonim nipa a ɔyɛ MP wɔ? Yɛto aba 2024 no, NDC ni a ɔwe ne Asen Central ɛyɛ kramoni. Nti ɛba ne sɛ na wogya Asen Central hɔ a kramoni di MP na abɛduru Kumase a Waka sɛ Akristofoɔ mpɛ Kramoni, but wo kwan ano a woda sɔre no, Akristofoɔ kɔto aba ma Kramoni. It means sɛ wonni message. Wo deɛ no sɛ wobɛda asɔre no na ntɔkwa asi Ghana w'anum asɛm na ɛnam mu. Nti ɛno nso no, saa asɛm no ɛnyɛ adwuma. Wo a wode ɛno yɛ message no, wo constituency a ebia wadi MP wɔ hɔ 24 years no, Kramoni abɛgye seat no afiri NPP nsam ɛyɛ NDC ayi. Nti yɛn mmoa Nkramo votes ngu baabi. Ghana ni ba bia ɛkɔ akɔto aba anaa ɔnkɔ nkɔto aba a, ɔhwɛ the economic situation no. Ɛna ɔnkɔ nkɔto aba so a, ɛwɔ no reason ɔnkɔ nkɔto aba. Nti akyire ɔno atena ase na sɛ ɔse meboa tɔm yam mɛba abɛto aba so a, ɛwɔ no reason ɔma mɛto aba, because mba abɛto aba sɛ meyɛ Kramoni anaa meboa. So I think sɛ various research no nso ankyerɛ. Ɛnyɛ adwuma, ɛnyɛ adwuma. Party na ayɛ on this bebree. Nti ɔmo a ɔmo ka na ankasa na research work ɔmo nyɛ bi da, because sɛ wokɔ university na wobɛwie a, ɛna ayɛ research work ne ahwɛ so de wo certificate ayɛ dɛn ama wo. But ɔmo a nea ɔde saa religious ayi no ɛyɛ ne campaign message no, yɛmmisa sɛ ne first degree a ɔyɛ certificate no wɔ he a ɔyɛ research work a ɛnam soɔ ma yɛ awɔdo certificate no maa no? Because wonyɛ any research work biara da a ɛnam so a yɛde wo certificate ayɛ dɛn ama wɔ. But yɛde bi sɛ party no kora research work ɔmo yɛɛ no. Ɛmako mako enum, University of Ghana, Germany, Conradred and so many ayi research ahodoɔ bɛyɛ sɛ 6, religious ayi nyɛ dɛn ɛmam. Nti ɛ propaganda yɛmfa no. Another propaganda ɔmo de nam ne sɛ yɛn na street foɔ no ɛɛfrɛ yɛ sɛ ɔso wate bi. Ɛna yɛn na famfoɔ no frɛ yɛ, montie dwam dwam deɛ dwamfoɔ mmaa ka. Menim yɛaboa ɔmo agu baabi na ɔmo kasa deɛ a, ah, so ɔmo a ɔmo kasa no ma bisa ɔmo sɛ nti na ɔmo na ɔmo se deɛ ba asɛm a wo no se foot soldiers ne streetfoɔ no ɛɛhwehwɛ wo meboa yɛate ba wo constituency deɛ, foot soldiers foɔ ni hɔ, streetfoɔ ni hɔ, nti ɔma ntoma nhwehwɛ NPP ma seat no yɛ lose. Nti woso yɛ popular, ɛyɛ da a woyɛ popular na wo constituency a wofiri NPP lose seat no, ɛno na ɛsɛ sɛ polling station foɔ no firi aseɛ bisa. You are popular, wo na woka sɛ popularity deɛ waa na watɔ. Me nso mɛtumi asɔre sɛ me nso aborɔ nyɛ me wɔ hɔ anaa meboa, me nso meyɛ popular. But wo a woka sɛ woyɛ popular no, ɛyɛ da a woyɛ popular na wo constituency popularity no anyɛ adwuma mfa mma NPP, ɛyɛ dɛn? Ɛyɛ da a Kristofoɔ mpɛ NPP na Kristofoɔ kɔto aba ɛde ma Akramoni wɔ, is it because sɛ wɔadidi Akristofoɔ atɛm da nti ɔmo bu yɛ ana keke wo na mbisa wo? I'll treat this as a rhetorical question. Very good. Nti sɛ Akristofoɔ ɛwɔ hɔ ɛkɔ kɔto aba ma Kramoni wɔ constituency di a, neɛ kyerɛ ne sɛ ebia ɔgyegye Akristofoɔ atɛm tena ɔmo de abufuo ɛkɔto aba tia NPP. Nti what is the guarantee sɛ Akristofoɔ a wɔwɔ wo constituency de abufuo kɔto aba etia NPP ɛma Muslim candidate na win a, what is the guarantee sɛ saa voices ne ne nsɛm a ɔka yɛ no yɛde wobɛyɛ candidate di a, NDC foɔ ɛmfa nyɛ jingle ɛma Kristofoɔ mpie ɛmɛtia yɛ? Nti meyɛ popular, meyɛ popular, ɛsɛ wo constituency no a 24 years ɛtumi de votes yɛ dɛn ɛbrɛ yɛ anyɛ hwee koraa no. Menim aspirant baako a the past NPP yɛ winning power yi, Kufuor 8 years, Nana Addo 8 years, 16 years ne nyinaa no ɛyɛ contract akɛseɛ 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 a NPP mu obiara nya bi da. Ɛhɔ mmerɛ yɛsi kuo no foot soldiers nim. Time na ɔmo gye the past, sɛ ɔka bɔ ma Kufuor 8 years, Nana Addo 8 years, sika akɛseɛ, adwuma akɛseɛ akɛseɛ a ɛde dollars bɔtɔ ma kaa ma ɛna ɛbrɛ nipa no 16 years. That time no, wɔnyina baabi ada nka sɛ ɔkae foot soldiers. Ebiduru mmerɛ a 16 years ne bɛba na wieɛ no, ɛna afei de ohun sɛ foot soldiers wɔ baabi. Nti menkasa a, menkasa na memmɔ foot soldiers foɔ dini sɛ mpanyinfoɔ bi didi gya wɔn na ɔno mmom na dwene wɔn ho. But saa nnwuma no a wagye the past 16 years no, etumi hwɛ NPP foot soldiers nyinaa, but wamma obiara bi. Ɛnɛ deɛ, wosi foot soldiers nkae o, because me a mete yi, saa na adwuma no a wayɛ the past 16 years no, sɛ menya baako a yɛ maame mu baako a ɛbɛtumi ahwɛ Bono party no akɔ akɔ ma polling station foɔ aka wɔn, regional chairman a ɔwɔ Bono East, sɛ onya mu baako a ɛbɛtumi ahwɛ party no firi region akɔ akɔka polling station foɔ ɛma wɔn ho atɔ wɔn, wanya yɛde maa saa nipa no. Nso that time na ɔgye saa sika wei nyinaa no, wammɔ polling station foɔ dini sɛ me na medwene mo ho. Saa adwuma akɛseɛ no nyinaa no, sɛ nka Chairman Wontumi so nya bi mmienu pɛ a, kanya ne sɛ Asante Region a wɔn sɛ Wontumi ti mu ɔdene, because saa sradeɛ adwuma no, Wontumi anya bi, Wontumi anya bi. Nea yɛde maa Wontumi no, saa nipa no ne Wontumi kɔpere yɛ. Afei deɛ, ɛsɛ Wontumi abrɛ onya adwuma no bi no, nti yɛmfa wei so ma Wontumi no. Nipa no ba Kumase ha, ɛbɛfrɛfrɛ mmeranteɛ ɛma ne supporters yɛ press conference tia Wontumi sɛ Wontumi akɔgye Cocoa Road kwan within the NPP. Now o, ɔno no kɔɔyɛ no a yɛma no adwuma no bi no, na nka ɔpɛ nan no nyinaa yɛ adwuma nan ɛwɔ Cocoa Board, ɔpɛ ne nyinaa yɛ. Ɛna ɔmo sɛ o gye mmiɛnsa na Chairman Wontumi so 2016 yɛka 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 no, yɛde ne Wontumi tum ne yɛde me tum sɛ ɔkae a, nye Kumase a na ɔda mu adeɛ kyeeɛ no na adwuma akɔ piem ɛwɔ Cocoa Board. Ɛna yɛsɛ gye nan, gye mmiɛnsa, adwuma no yɛ nan akɛseɛ o, gye akɛseɛ paa. Woka no nyinaa bɔ ma ebia $125 million, nti gye wei ni ɛmfa baako wei ɛmfa mma Chairman Wontumi. Na ɔno nso yɛ a ne mu ayɛ duru. Wɔn firi hɔ a na ɔmo ba Kumase, ɛbɛfrɛ ne mmerante a wɔn di n'akyi wɔ Kumase a ɛyɛ press conference. Afei a na wɔn awɔɔdo adwuma no ɛde ama Wontumi no, wɔn kɔtwa pictures ɛwɔ kuro no so sɛ wɔn ama Wontumi adwuma. Ɔnyɛɛyɛ. Ɛnɛ yi, saa press conference ne video ɛna yoko kita a ɔde pursue Chairman Wontumi. That is NPP for you. Owura ahoɔ ho adwuma mmiɛnsa, adwuma nan aba mmiɛnsa a yɛde maa nipa no n'ani ansɔ. Ɔbaa Kumase a ɛbɛpɛ mmeranteɛ bi maa wɔn mu sika sɛ wɔn nyɛ press conference ntia Wontumi sɛ yɛma no Cocoa Board road, wanyɛ sɛ ɛbɛyɛ a Wontumi ho bɛba asɛm. It happened in 2023. Waa wɔ ne tua. Ɛnɛ yi, wɔn akɔfa saa video no sɛ ɛyɛ NPP foɔ naa na ɛyɛ press conference sɛ yɛyɛ supporters of Kennedy Agyapong, nti they are using that video to hold Wontumi responsible. Wokasa nyinaa no, wmmɔ obi adi. Oh, mese supporters. Wokasa nyinaa. Tie, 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 ɛno nyɛ di bɔ. Wmmɔ obi adi. Tie, tie, you are getting Eti na mi mbɛ mu. Don't interrupt me. Tie me. Mese. Tie, ɛnyɛ di bɔ me kyerɛ. Tie, source of the video di ne ɛda so asɛm na meka, nyɛ di bɔ supporters of Kennedy Agyapong. Ɛno ɛ buhu sɛ video na ɔka na nkasa na ebi a I know of a press conference, but mi nim sɛ ebi ebi ɛda Oh, so mese, ɛyɛ supporters of ɛgyina- Kennedy ɛna Agyapong me- unless ebi adeɛ bɛ Mempɛ video no ma mi deɛ mo mpɛ ma bi de ebi Ma a mo bi mpɛ tumi ma sisi a, establish ɔmo de wɔ sisan send deɛ ɛhɔ me mo wabɔ sisi yɛ mo wabɔ no wɔ so no so. Ɔbɔ mi deɛ mi hwɛ koraa no ma confirm sɛ ebi ebi Yeah, a ɛda so producer, me me nama. ɛyɛ supporters of Me me Kennedy nama. Agyapong nti saa deɛ adeɛ bɛyi bɛtwa no ato agu. Na sɛ wote kurom a so, wonim neɛ ɛyɛ ne regional coordinator. coordinator, nti wobɛhu ne picture. Nti sɛ wohu ne picture so na sɛ ɛno so no womfa nyɛ adwuma deɛ a, waa wasɛm a ntama wontumi hwɛ program, onim sɛ asɛm a meka nso yɛ nɔkorɛ. Nti ɔmo de maa na sɛ wohu Ɔmo mi hu deɛ adeɛ dɛ ma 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 kuma tɔ mi yam. Wonim the other side so, wonim ɔmo anim. Nti ɔmo de video no ba wohu sɛ Na mi hu sɛ bi a saa de atwerɛ wɔ so a, because ɛyɛ mi de ɛnyɛ sɛ deɛ yɛatwerɛ. Mese meka sɛ supporters atie, ɛyɛ nipadua. Nti nipa wei mɛtumi akyerɛ sɛ wei ne wei ne wei. Supporters shouldn't be names kɛkɛ. Oh, supporters deɛ, ebi a wo nim sɛ ɔmo yɛ supporters deɛ, but ɛnɛ kura no obi bɛtumi afiri obi akyi sɛ Nti nka sɛ wohwɛ na sɛ yɛatwerɛ so a Okay, nti ebi a wo ka supporters as ɔmo edi n'akyi. Ɛdi n'akyi saa. Nti ɔmo a ɔmo di n'akyi, ah, ɛdɛ na ama aborɔfo ka yɛ Wɔn ne saa. O deɛ mɛ mɛ gye mɛ mɛ mɛhwɛ, nti o deɛ to aso firi hɔ nom. Wate aseɛ? Ɛmɛ establish yɛ hɔ nom. Ɛnti no, that time na amanfoɔ gye adɔkɔdɔkɔde akɛseɛ akɛseɛ, big big projects ne nyinaa no, ɔma mmɔ, ɔma nyina baabi a mmɔ. President Kufuor pɛn so 8 years, adwuma Akufoɔ de ma o nipa dasani nyinaa no, wote sɛ ɔka foot soldiers asɛm? Na Nado start yɛ a yɛma ɔmo project, region bɛn na ɔsɔre da koro sɛ yɛba 2017 ba nyina nnwuma sɛ na manya, nti region biara foot soldiers me donate biribi ama mo? Ebi ansi. Nti nnɛ wo ba abɛkɔ abatoɔ na sɛ ɔsɛ wo na wodwene foot soldiers ho a, 16 years NPP administration, 16 years, nnwuma akɛseɛ no nyinaa no, dabɛn na wahwɛ NPP foot soldiers ɛwɔ Kumase, ɛwɔ Tamale, ɛwɔ Takoradi, ɛwɔ ayi Western North, ɛwɔ Bono Region, Bono East, Ahafo ɛne Bɔrga ne ne mpatam, ɛne Greater Accra and even Central Region? Because sɛ wo saa nipa no sɛ ɔhwɛ foot soldiers a, ka foot soldiers ne ntumi ntena ase nka sɛ yɛma NDC agye yɛ seat. Wote ma seɛ sɛ ɔhwɛ foot soldiers, ɛyɛ ampɛ sɛ ɔhwɛ foot soldiers a, nipa no NPP na ɛma no adwuma ma no yɛ, ɛna turu adwuma no ɔde abɛboa yɛda akɔto abatia. Nti sɛ wohwɛ foot soldiers ampa a, ɛba ne sɛ na constituency ɛnam so ma wokɔgye nnwuma na ɛnyɛ kuromɔfoɔ de na ɔmo pie kɔto abatia NPP. Nti saa asɛm nso yɛnyɛ dɛn, yɛmfa nto baabi. Na mmom economic ideas. Economic ideas. Ideas. Basa no koraa yɛsɛ Dr Bawumia economic ɛyi no koraa no a ɔtitle ne ho sɛ ɔyɛ economic messiah no, wɔn mo adwuma. That is why yɛwura Dr Mahmood Bawumia, wo no me ne ahwɛfoɔ nyinaa nim sɛ Ghana yɛnto aba ma vice president, ɛyɛ suggestion ne neɛ keka ho. Meme nim koraa no, menim Bawumia policy a afe wei agye dini paa wɔ NDC aban mu. Ɛmu ma neɛ na wokae policy bɛn na NPP firi so a NDC baayɛ agye dini a wɔn aka ho asɛm wɔ international community wɔ? Ɛno deɛ sɛ mo ɔda readily mo mɛ nneɛma a ɔyɛ gu hɔ nom deɛ, nneɛma Dabi, mi dɛ mi nim sɛ policy bɛyɛ mmienu bi, ɛno deɛ NDC aban baayɛ agye dini paa. One ɛyɛ the domestic gold purchase program. The Bank of Ghana governor nansi sɛ na ɔwɔ London. Na ɔyɛ na ɔwɔ. Ɔse adeɛ a ama Ghana sese yɛsi economy ni yɛ papa nyinaa no, ɛyɛ domestic gold purchase program na Ghana yɛ introduce yɛ no. Ɛyɛ hwan idea? Dr Mahamadu Bawumia. Ɛno me na me wɔ Kɔfɔridua. Me nyɛ sɛ yɛsi o, me tim bi, me tim bi na Dr Mahmood Bawumia gye mic ɔkasa no, ɔde saa suggestion no yɛ den ɛbaeɛ. Ɛnyɛ me, nyɛ obi na ɛba abɛka kyerɛ me. Na me wɔ Kɔfɔridua, nyɛ yɛ se me tim bi. Me tena meeting no mu 5 hours for 2 days, a day biara yɛ 5 hours, ɛna ɔde saa adwenkyerɛ no yɛ den ɛbaeɛ. Ɛnɛ ɛno na NDC gyina international community baabiara, wɔn sɛ the domestic gold purchase, gold a ɛde firi Kwame Nkrumah pɛn so yɛntumi ntɔ na ɛyɛ only 8 tons pɛ no, yɛ so mu na ɛkɔkɔ duru 32 tons. Ɛno na ama yɛ international reserves na ayɛ dɛ atim apagya. Na ɛno nso no, saa domestic ayi gold purchase program no, ɛna oil for gold. Ɛmo nkyerɛ oil for gold na ase ɛyɛ simple thing. Oil for gold no, mmerɛ bi a atwa mu no na ɔman Ghana, ɛnam sɛ Ghana yɛyɛ oil importing ayi country nti no, tam biara no Sɛ dollar oil boɔ ɛkɔ soro na sɛ yɛkɔ akɔkra a, yɛbɛhia cedi no adaka ma na yɛde akɔ akɔtua dollar ketewa bi ansa na yɛagye oil. So tama ɛyi ɛ ɛ ɛ oil for gold no baayɛ no, idea no yɛ simple sɛ all oil agreement biara no, yɛ sign in cedi. Oil agreement biara ne yɛ sign in cedi na yɛde gold akɔ akɔyɛ dɛ atua ka na ɔma accept. Wote aseɛ? Exactly. Yeah. Nti NDC baayɛ no, wɔn ho sɛ policy no yɛ papa no, ɛkwan bɛn na ɔyɛ ne ba a NDC sɛ ɔbɛhwɛ a yɛba aban mu foforɔ no, taxes bebree wɔ hɔ a wɔn de to petrol so a Nana Addo Dankwa Akufo Addo bɛyi firi so sɛ ɔkae. Nti NDC ba No, your friend, nuisance taxes. Yes, nti NDC san ba aban mu na ɔmo aho sɛ NPP gold for oil policy ni yɛ papa ne nti no, na mmom taxes ni so kɛse. Nti saa deɛ, yɛmfa plan bi. Plan a yɛbɛfa no sɛ yɛmpɛ means bi mfa. Even now me ne wo kasa yi no, sɛ woyiyi saa D levy ni firi so a, nka price a yɛtɔ a litre no, ɛnyɛ saa na yɛbɛtɔ no. Nka bi koraa ka nam 8 Ghana cedis per litre, but ɛnam sɛ ɔmode D levy ne other taxes aba abɛwura mu nti no, ɛna ama no gyina saa 12.45 no a yɛreka no, because nneɛma a ama no aba saa ne sɛ ɔyɛ biara yɛbɛtɔ biara no, yɛkɔɔtu sika no in cedi na ɛde gold ayɛ dɛn atua ka. And aban wei so, in a oil agreement no, yɛfrɛ biribi future contract or forward contract. Ɛne ne sɛ yɛnim sɛ ɛkyena bi ebi aboɔ no bɛtumi akɔ soro, nti yɛbɛsan contract ne nnɛ, but ɛbɛtake effect ebi ɔkyena. Nti nea ɛteɛ ne sɛ yɛsan contract ne nnɛ na sɛ kyena ɔyɛ boɔ no kɔ soro koraa, still ano nea mesan yɛ ne price a mekɔtu no wɔ agreement no so no, saa na international market no wode bɛyɛ dɛn, wode bɛma yɛ. Nti most of the oil contract a yɛsensan yɛ yɛ forward or future contract no a na ɛnam so ma international prices no so stabilize no, ɛno ho benefit nyinaa ka ho bie ɛna oil no prices no wɔ fam. Gold for oil, because all oil contract in our days no, ne ɛyɛ forward contract anaa future contract no nyinaa, yɛsan in cedi a na wɔn yɛ de wɔn gye tom. But mmerɛ bi atwam no na yɛntumi nsan oil contract ne yɛakɔɔtu saa cedi no. So ate aseɛ, yɛbɛsan ne in dollars ne yɛde cedis bebree akɔsesa ne yɛakɔ akɔtua. Ɛno na ne ɛha yi. Nti adwene baako a Bawumia de baeɛ no, ɛnɛ yi aban ne se two ɛɛ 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 mafiri gold for oil domestic gold purchase program no so no, aban no asom dabi ɔde ntoma akyekyere ho hyɛ n'akyi because ɛyɛ policy papa. Nti sɛ ɔba bɛyɛ president a, Na wone biribi aborɔ yɛ ma yɛnte wei fo ebi a wobɛtumi de minute ayɛ ɛno anka ɛbɛyɛ me dɛ sɛ woka Bawumia gold for ɛyɛ oil de deɛ keka ka wei as the economic messiah. Mepɛ sɛ wode bi a minute or two ɛte ɛno fio, because ɛdu baabi a wobɛkɔ grounds no na ɛno na ɛyɛ propaganda no sɛ ɛmpo no ɛnɛ yi NDC foɔ baayɛ a deɛ wokan nyinaa no, ɛnɛ inflation ɛde nam bɛyɛ 8% yi, na ɛno mpo no wohwɛ a sisɛ cedi to dollar no nso koraa no ɛso ate sɛ hu ama biribi akɔ kama. Just a minute or two na wode disabuse ɛyɛ ɔmo a ɔmo thinking on that lines no. You look at the economic situation, the economic situation at the time na Bawumia ka yɛwɔ opposition no, that economic situation no na nye the same as 2021 to 2024. Mepɛ obi a ɔbɛka kyerɛ m sɛ nea meka nyɛ saa nɛteɛ. Ɛyɛ afrɛ ɔmo bra, wɔn a wɔn no nim anything about economic issues na wɔn nam wɔn fi sɛ yàte sɛ ɛ abanti no, yɛwura Dr Mahmood Bawumia yɛ lectures de boa NPP. Bawumia bɔne a ɔyɛ yɛ ne to saa presidential aspirant ne sɛ ɔyɛ lectures ɛkyerɛkyerɛ nsɛm mu. Ɛma Ghanafoɔ te NPP ase in opposition, mɛde win ne power no. Ɛnɛ presidential aspirant ne binom sɛ wayɛ bɔne nti NPP foɔ mpanehye no, but saa lectures wei nyinaa no na presidential aspirants foɔ yi kɔkɔtena mu bi na wɔn wie a, wɔn abam Bawumia. Wotem aseɛ? Wɔn wie a, wɔn abam no sɛ wayɛ adeɛ. Ɛnɛ yi a ɔka saa lectures yi nyinaa na yɛde ba power na wɔn nya ho tumi, nya ho contract akɛseɛ akɛseɛ edi yɛ no, ɛnna a yɛwɔ opposition no, wɔn sɛ Bawumia ɛna abɛsɛe NPP. But time na ɔma lectures ma Ghanafoɔ bɔ gye ne so, ɛno ntina wɔn kɔto aba no, wɔn ankasa Bawumia sɛe NPP. That is a nipa sɛ odidi wie a na wadane aboa kɔkɔ na ɔde n'ano yɛ dɛ. Nsaa nkurɔfoɔ no, wɔn suban, wɔn a wɔn ka saa asɛm no, wɔn suban ne aboa akokɔ akokɔ difference biara nyɛ ɛnim, because wɔn didi wie a na wɔn de wɔn ano ayɛ dɛ atwitwiri fam sɛ mo maame hwee. Now, a very intelligent question a wobisa sɛ wɔn, yes, it's true sɛ wɔn nim hwee ne ma wɔn nim ne sɛ sit down and do a proper analysis. Proper analysis in the sense say, let us look at the economic situation between 2013 to 2016. Na saa economic situation no data na ɛwɔ hɔnom no ɛne world economic data no, etimi de Ghana kɔ IMF ana? The question is big no, because na mismanagement yɛ dɛ wɔ. Deɛ di kan, ɔman biara depend on energy. No country can survive without a proper management of the energy sector. Country biara ni hɔ. Nti 2013 to 2016, Ukraine ntɔkwa biara ni wiase baabiara, Israel ne ayi Palestiniafoɔ anaasɛ Gaza o, sɛ hin o, na ntɔkwa biara na ɔmebɔ a Russia Ukraine ntɔkwa biara nyɛ ɛni hɔnom. At the time no, na at the international market no, na yɛ oil etrade around $57 to $62 per barrel. You can google and see. At the time na etrade around $57 to $62 per barrel. Oil a na yɛka firi amanɔne no, na saa na etrade. It means sɛ na ɛwɔ low, meboa? Na ntɔkwa biara ni wɔn ti na ɛsɛ sɛ oil flow ɛtumi kɔ baabiara. Nti hɔnom no, economic indication no asesa. 2021 to 2020, 2020 ɛɛba kɔsi 2022 no, ne yɛwɔ COVID wɔ hɔ a President Mahama naa ne NDC foɔ agye atum sɛ naano ɔkɔ America no, ɔse COVID di Ghana awu, meboa? But NPP as ayi presidential aspirant foɔ sɛ Bawumia ka sɛ COVID adi Ghana wu, ɔboa. Wonte sɛ ɔmo nam ɔmo ka? Nti ɛba ne sɛ na afei deɛ NDC aba abɛka nokorɛ sɛ economy no, economy no mu yɛ dene a, COVID ka ho, Russia Ukraine yɛ dɛn ɛka ho, meboa? Sɛ na NDC abɛyɛ ademete no nyinaa. Nti ɛba ne sɛ na NPP foɔ presidential aspirant bi still a wɔn se yɛ mbere mu Bawumia. If a sitting president in the person of John Dramani Mahama egyina the international community ɛka kyerɛ yɛ sɛ megye tom sɛ Russia Ukraine war ɛ affect Africa, me man Ghana ka ho bi, megye tom sɛ COVID-19, ouse the word devastating, meboa? Nyɛ saa na ɔka? Very good. Nyamina meka, I'm quoting his own words. Nti ɔmo aba ademete sɛ yɛdi torɔ na gye tumi, because NDC in opposition na ɔmɛka nkyerɛ wo sɛ ɛyɛ nɔkorɛ sɛ Russia Ukraine war ɛwɔ effect. Ɔka saa, ɔnya tumi. Nti ɛsɛ sɛ ɔka sɛ NPP foɔ boa anaa Bawumia boa anaa meboa. Ɔnya tumi no wieɛ no, ɛna ɔmo bɛka kyerɛ Ghanafoɔ sɛ Nɔkorɛ paa ne sɛ, nsɛm a ne yɛka no opposition sɛ Russia Ukraine war no ɛni effect, ɛwɔ effect, because sɛ deɛ yɛwɔ aban mu, yɛntumi nni turo biem. Nti ɛsɛ sɛ yɛka nɔkorɛ kyerɛ Ghanafoɔ sɛ neɛ ne yɛka no 2024 no na yɛ campaign message ne yɛ pɛtumi. Nti ɛsɛ sɛ ɛdi torɔ sɛ deɛ nɔkorɛ no a na Bawumia ɛka no 2024 no, yɛagye tumi no afiri ne nsam no, ɛsɛ sɛ yɛbɛka saa nɔkorɛ nkyerɛ Ghanafoɔ. Ɛnso still wɔn a wɔn ne Bawumia pere a wɔn mpɛ Bawumia, mpɛ NPP nkankɔ no, wɔn sɛ NDC foɔ boa still a yɛmfa so boɔ no mmɔ Bawumia. Na waka kyerɛ m sɛ mema borɔ nyɛ menkɔdi line so nto aba mma saa nipa. Mate. Nti the data, economic data na ɔmo mɛtena ase na memisa ɔmo question na ɔmo nso misa mo questions ne yɛn ne yɛbɛtumi ayi ano. Nti some people are not even fit to contest because of this analysis ɔmo yɛ no. They are not fit because of obi fi sɛ ɔwɔ sika dada no mu. Me ne na ɛkɔkɔ yɛ adwuma, ɛna wo fi sɛ wanya sika dada na keke ɛyɛ daa me no na brɛ na adeɛ onya sika dada na ɔde kɔpɛ president. Abranyɛ ɛna ɛwɔ TV no so ɛnɛ awia yi, Talk Ghana dwumadie ɛna wohwɛ no ɛnɛ awia yi. Na I have the Bono Regional Chairman in the person of Kwame Bafo Abronyɛ live with me in the studio of ɛyɛ Wuntumi TV so ɛnie. Na yɛtoa dwumadie no so, yɛwɔ nsɛm kakra bi a yɛbɛboro so, but metoa dwumadie so, Kwame, na nsɛn last week, just last week, you were making the news all over the place. Na deɛ na ama wo making news, a senior member of our party, senior member of our party granted an interview on a radio station ɛwɔ ɛyɛ Asante mantam ha. Na menka no me nana aberewa nti bea wɔ Asante mantam ha sei, ebi kora ebi tie nsɛm no, ebi ntie nsɛm no mu eyie. Na me mehyɛ that nurse etie interview no back to back, back to back. Ebi a me honestly, baabi a me mete yɛ ɔno ɛka no sɛ NPP ɛba ne economy na NPP koraa no ɔmo anya ade. Nti ɛba ne sɛ ne ebi a ma President Mahama enya one year na ɔno ɛba abɛ lambaste ɛyɛ NDC because NPP ankasa economy no ɔmo anya ade. Na afei he made reference to you. Na mepɛ sɛ wokyerɛ yɛ fact of the case ɛma a ɛgye hesa na ɔka sɛ President Kufuor ɛkasa sɛ ebi a unity chairman, former chairman foɔ no mbrɛm. Na Bono Regional Chairman Kwame Bafo Abrɔyɛ wasɔre agyina hɔ na kyerɛ sɛ wa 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 more or less wa rubbish ɔmampanin dada Kufuor de nsɛm no at the point dɛ bi a, except ne bi sɛ NPP kura roads no, interchanges ne nneɛma no yɛanhyɛ da anyɛ ɛwɔ Asante mantam. See, these are some of the takeaways ɛwɔ ne nsɛm. But why, Kwame, ɛbaa ne sɛn? Before that now, Yɛnte ɛno mfiri hɔ na- I will answer you no on the issue of dollar, sɛ yɛmfa dollar nyɛ politics. Sɛ nka ɛba the stability of dollar in this country a, nka NPP ka yɛn lose power 2008. Ɛba no the stability of dollar nko a? Ɛka the stability of dollar in this country a, nka yɛn lose power the year 2008. Ask me why. Because 2008, wonim NDC campaign message, the campaign message of the NDC ne sɛ ɔmampanyin dada Kufuor ne n'appointees no, wɔn yɛ akorɔmfoɔ. Sɛ wabusuani ɛwɔ aburokyire na ɔma no $1 ne yɛde 1 cedi ama wo. Nti NPP foɔ yɛ akorɔmfoɔ, nti yɛnkɔ fie. Ɛnɛ nkora nketewa bi a 2008 na ɔmo wɔ class 2, nkora nketenkete, nkora tɔtɔ feefewa, ɛte WhatsApp platform because wɔn anyina ma obi ama wɔn 300 Ghana, ɛma wɔn te WhatsApp platform so sɛ Dr Mahmood Bawumia kasɛm sɛ wɔbɛkye dollar, wɔntumi ankye ne sei ne sei, ɛka ho bi ne yɛlu so yɛ keke. NDC message, me 2008 campaign a meyɛ seriously involved. Yɛgyina Brekum, NDC gyina Brekum abɔnten so a, abɔgafoɔ firi dodo a na ɔma asɔ mic mu sɛ NPP foɔ yɛ akorɔmfoɔ. Na obusuani ma no oburoni sika a, ne yɛde Ghana sika ɛde ama ketewa bi na nyɛ saa na ebu man. Asɛm a meka, menim sɛ mpanyinfoɔ a mo a mo di campaign n'akyi no, mekae mo. That was the NDC campaign message, sɛ ɛba ne sɛ na obi brɛ oburoni sika, ɛsɛ sɛ onya bebree na Kufuor sɛ yɛma wo $1 ɛyɛ 1 Ghana cedis, ɛyɛ korɔno. Ɛnu nti na NPP akɔfa 1 Ghana cedi aba, nti ɛyɛ korɔno. Yɛfiri aban mu no, na $1 ɛyɛ 1 Ghana cedis 20 pesewas. 2008. Yeah, exactly, yeah. Na yɛ currency ne yɛ one of the best performing currency in Africa, nti ɛnyɛ dollar asɛm, but we lost because NDC tumi tena ase sɛ Kufuor atumi ayɛ dollar ne yie a, ɛtorɔ bɛn ne yɛn nkɔdi? Because ɔmo de ba sisi ɛma ɔmo bebrebe ne yɛde siri ɛde ama ɔmo ketewa bi, na nyɛ saa na Nigeriafoɔ yɛ no, ɛnyɛ saa nso na ɔmboa o. Nti ɛnɛ yi NDC foɔ no sɔre na sɔ NPP foɔ no binom sɛ Bawumia nyɛ dollar yi a, the question is sɛ 2008 so no, dollar ne ma e lose yɛ ana? Momisa NPP presidential aspirant na ɔmo de agu Bawumia so sɛ Bawumia ntoma anyɛ dollar ne yie, ɛno ka ho bi na e lose yɛ no. 2008 dollar ne ma e lose aba no. No, it's a simple question. Ɛnyɛ ayi dollar to cedi rate no ɛna ma yɛ lose 2008? Sɛ nkɛkae no nko ade a, na $1 in 2008 no na yɛ 1 cedi 20 pesewas, but we lost. Nti that argument na wɔn ka kyerɛ polling station foɔ no, mesan de polling station foɔ no kae mo sɛ 2008 yɛkɔ abatoɔ no, na $1 ɛyɛ 1 Ghana cedis 20 pesewas. Nti ɛnyɛ dollar rate asɛm, because at that time so no, yɛbɛka sɛ Bawumia na ɔyɛ deputy governor, nti ɔka ɔmo a ɔmo yɛ dollar ne yie ma no bɛyɛ 1 Ghana cedi 20 pesewas anamibua, but we lost. Nti that asɛm no yɛmfa ntoɔ. Now let's come Okay, mepa kyɛ kyɛ bi si to medase bebree. Wobisae Dr Richard Anane asɛm, and ɔwɔ bad profile, and wabisa me nso sɛ obia Bad Kwame, ɛno no deɛ memma wo. Ɔwɔ profile. Mepɛ ɔwɔ profile. Ɔwɔ profile, nti meka atiefoɔ bɛhu sɛ profile no ɛyɛ papa na ɛnyɛ papa. Wo deɛ ɔwɔ profile. Ne di kan, ɛyɛ Dr Richard Anane ɛna NPP internal elections, wopɛ nipa a ɔde bɛto mframa mu sɛ Asante ne Akyemfoɔ wɔ problem, nti ma ɔmo nto aba ɛma Asantefoɔ to aba ma Nana Addo Dankwa Akufo Addo, ɛyɛ Dr Richard Anane de baeɛ. I don't recall him saying that. Meba mebɛma publication to wo bo ase. Doctor, 2007 ɔna de saa message no kɔɔ baabiara. 2010 ɔ repeat yɛ, ɔma ntie n'asɛm. 2014 yɛba abɛto aba, ɛna ɔsan bɛka yɛ ma City FM. Memfa nsɛm dɛ o. Fa send bi na me nso me verify ebi. I don't ɔde think I bɛto mu no, 2000 and 2014 ɔde bɛto mu no, ɛna ɔde bɛto mu asɛm a ɔka yɛn na President Kofo ɛyɛ Akufo Addo, ɔse Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔmpɛ Kufuor asɛm, ɔne Kufuor yɛ dɛn ɛwɔ problem, nti ɛni kwan sɛ primaries na wɔn bɛkɔ no, Asante delegates ɛni kwan sɛ wɔn to aba yɛ dɛn ɛma Nana Addo Dankwa Akufo Addo, Asante delegates. Nti me de asɛnde o, wobɛhu publication a Nana Addo Dankwa Akufo Addo ba abɔnten bɛ issue a strong release a City FM publish yɛ, na ɔkyerɛ mu sɛ asɛm a Dr Richard Anane kaeɛ no, nɔkorɛ bi anyɛ dɛn ɛnim. Nti sɛ ɔyɛ party ni na sɛ ɔso yɛ party ni ampa, won support me a, fine, but sɛ wode ba abɛto abɔntene sɛ Me mempɛ Kufuor asɛm, me ne no wɔ problem nti ama Asante delegates mmɛto aba ama me a, na kyɛ sɛ asɛm no akɔ. Ɛma Nana Addo koraa toa so kaa sɛ ɔyi ano 2014 ne wa visit Kufuor 2 days, ɛna Richard Anane de saa propaganda no bɛyɛ dɛ ɛbɛtu mu a nɔkorɛ biara nyɛ dɛn ɛnim propaganda a ɛde tribal war bɛyɛ dɛn ɛbɛba, propaganda ɛbɛ destroy NPP forever and ever. Ɔde ba bɛtu mu, Dr Richard ɔde bɛtu mu, ɛma Citi FM publication ne nsɛm a waka nyinaa ɛbaeɛ. Ɔdii saa atorɔ no akyire no, ɔmo hu sɛ ɛnyɛ nnɔkorɛ no. Region a ɔmo tae Akufo Addo akyi kɛseɛ paa ma no wie ne presidential primaries no, ɛnam saa atorɔ no a ɔbɛgye yɛ nti, ɛma 2014 almost 98% of the parliamentarians in Asante Region declare support ɛde ma Nana Addo Dankwa Akufo Addo because of Dr Richard Anane toro a ɔyɛ ne odi yɛ at the time ɛde tia Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Sɛm de asɛnde o, wohu Citi FM publication no. Yeah, me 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 nti mo de. Owie ɔma ne nsi hɔ a, ne profile baako a ɔde ti fie ne sɛ yɛto aba no wie, ɔsɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo deɛ, ɛde sɛ wiase foforɔ ba bie na ɔbɛtumi adi president. NPP ni ɔno ɛseɛ sɛ bare ɔda bi a ɔkasa ɔsɛ ɔyɛ founding member. Nyɛ nɔkorɛ. Founding members, wofa Asante Region a, ne gyini nim. Wokɔ national so a, ne gyini nka ho. That is a fact. Me set records no straight. Asante Region yɛwɔ mo founding members, national founding members wɔ hɔ. Woba Bono Region a, me founding member a ɔno na gyina party nanan mu ɛwɔ national, yɛfrɛ no Prince Yɛbo Amafo. Asante Region founding members, Dr Richard Anane ne gyini nka ho. Na ɛyɛ a wɔn tuatua sika ma nsɛntwerɛfoɔ bi a wɔn yɛ publication a wɔn say founding member hwane hwane for member, ɔnka ho bi. Baso ɔyɛ senior, ɔyɛ respected. Senior deɛ, ɔbɛtumi deɛ me a former member of parliament for Nhyiaeso constituency. Tie, saa position no manya bi atra so. Me deɛ koraa meyɛ senior senior. Me deɛ koraa maduru sɛ me maduru sɛ onye senior member. Sɛ na night ada. Yes, me deɛ maduru sɛ night. Tie, onye senior one pp mu nkyɛn me a me no te yi. Oh, na so yɛ senior. Senior sɛ nfie mu de afan ba party, onye senior nkyɛn me. I'm a regional chairman. Oh, na sɛ yes, you are regional chairman. Yes, ɛnti no nti ɔne me ntumi nyɛ fɛ. Dabi, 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 fa to nkyɛn. Obi aso obi nso mi yɛ respected, nti fa to nkyɛn. Wo yɛ respected ani torɔ ntoro a wɔde kana di ama biebie mu akyɛ. Owie yɛ no a odi toro a ɛnyɛ saa no, Asante MPs ɛba abɛ declare yɛ sɛ because of ne ntorɔ no nti, wɔn bɛ di Nana Addo akyi kɔpem sɛ ɔbɛ win ne. Ɛma Nana Addo won massively in Asante Region because of etoro a na odi aka ɛde Asante ne Akyem ntɔkwa ɛba. That is Richard Anane for. Basa no o stating no emphatically ɛwɔ interview no mu sɛ obisa Dr Bawumia sɛ ɔmpam no te sɛ deɛ ne boss Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɛpam no na. O de mi tu mirika dodo. To o bo ase, to o bo ase. Ma n sɛ ɔpɛ sɛ ɔkɔ obi nkyɛn nti to o bo ase. Owie yɛ no, ɛna ɔka kyerɛ wiase nyinaa sɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo ɔbɛyɛ president a, ɛtorɔ no a ka ɛde ntɔkwa ɛɛba Asante ne Akyem ntɔkwa no a ɔdii yɛ a nka ɛde ntɔkwa ɛba because of politics nti, all because ɔmpɛ Akufo Addo asɛm no. Ɛno anyɛ yi, Akufo Addo wei ne wie, ɔsɛ Akufo Addo deɛ ɔbɛyɛ president a, ɛgye sɛ wiase foforɔ nkyɛ sɛ Yesu mma yɛ ɛtɔ so mmienu. Mpakyɛ, ɔka anaa wanka? Wo mi bisa wo. Oh, me ebi a menkae bi ba nneɛma pii. Even sɛ recently in interview koraa ɔkae sɛ ɛno no deɛ ɔno ebisa no deɛ na kyerɛ sɛ otum sɛ he didn't see eye to eye with ɛyɛ Nana Addo Dankwa Akufo Addo. Nti ɔno ka sɛ Akufo Addo bɛdi president wɔ Ghana ha, ɛgye sɛ wiase foforɔ a yɛakyekyere. Ɛno no mom deɛ mee deɛ mee mee nkae, but it could be. The publication ama. Okay, publications no deɛ ɛyɛ nneɛma. Okay, wo deɛ kɔda mi read city ne nneɛma no. Nye city Ghana Web publication. Okay, ɛno nso ka ho, ɛno nso wɔ hɔ. Ɔsɛ Akufo Addo bɛ di president, ɛyɛ the next one. All right, let me. Bie bie hɛ. Let's see, wo de to aso. Dr. Richard Anane, obi a ɔno no sɛ ɔdɔ NPP a wadi mu ministers ahodoɔ ahodoɔ from various ministry no, ɔno nko ara ne position bɔɔl no as MP no, ɔsɛ NPP foɔ aka nyinaa nkɔ ahokyere mu. Nti NPP deɛ, nipa no a yɛakɔ yi no no odi president, ɛnyɛ dɛn, ɛnyɛ yie de sɛ Yesu mma yɛ a ɛtɔ so mmienu. But ɔka saa asɛm no, me ne wo ne ada the teaming party members a wɔn hwɛ wo ntumi anwummerɛ no, yabama mo yɛpie kɔkɔ yɛ adwuma. Ɛka sɛ wiase foforɔ no, ɛne nnɛ yɛbɛma Nana Addo adi president, yɛama no ani. Nti kɔ ɔka yɛ saa sɛ ne yɛba mbu yɛ ne ɛkɔdi ɔno n'akyi a, nka NPP ka yɛama power koraa mfa free education ama anaa mɛboa. Nti ne nsɛm a ɔka a ɛmmoa party no, because ɔno ɔnyɛ MP biem, nti NPP ngu. Ɔse sɛ Dr Mahmood Bawumia ma mɛyi ne mfiri mu deɛ a, nea ɛdi kan, wo na ase Nana Addo Dankwa Akufo Addo ayi wo afiri kuo no mu, mini sɛ wonka ho biem. Nti kuo a yɛyi wo afiri mu dada no, ɛyɛ da obi sana bɛyi wo afiri mu ana ɛyɛ double jeopardy ana ɛyɛ double jeopardy? Asɛm ne yɛka yi ana ekuo no ɔno ase ana asɛm a ɔka ne yiri afiri ne ho. Ɔse na Bawumia mɛyi wɔn mu mfirim sɛ deɛ Nana Addo yi wɔn mu firi mu. Ekuo no waa ɔsi yɛyi wɔ afiri mu dada, nti Bawumia sana ba bɛyi wɔn mu wakɔ he? But sɛ the question was put sɛ bi ɔne ne ntamu te sɛ ɔsɛ ɔno na ɛyɛ fine, na mmom last time no na ɔno ka sɛ ɔmbɛyi no mfiri mu te sɛ deɛ Nana Addo question sɛ wosi kuo ne Nana Addo ayi wɔ afiri mu, mini sɛ wonka ho, nti Bawumia sana ba bɛyi wɔ akɔ PNC ana ɔde wo kwan? Mibisa wo. Ɔne ne nyɛ adwene na ɔsɛ ɔdo Oh, wa sideline no. Asɛm no yɛ straight a, sɛdeɛ osi kan no, mo pɛ kɔnkɔnsa di a, ɛna mo se asɛm no mo pɛ sɛ mo dɔɔgye kɔnkɔnsa a wopɛ sɛ odie no. Me ne onyɛ adwene sɛ obi sɛ Nana Addo ayi na firi NPP na obi sa sɛ Bawumia so mɛyi ne mfiri adeɛ kuo no sɛ Nana Addo ayi wa firi mu. Sɛ Nana Addo kɔ. Oh please, wosi yɛ ekuo bi a yɛyi wo firi mu a, you are no more a member anaa wonte aseɛ? Association yɛyi wo firi mu a, you are no more a member. Nti wobisa Bawumia sɛ ɔno nso mma mɛyi wo mfiri mu a, baabi a wowɔ sisi a wose Nana Addo ayi wa, Bawumia bɛpusi wakɔ PNC anaa CPP? Mebisa wo. Nti ɛno nso, that is the propaganda sɛ Nana, ɛno no kyerɛ sɛ Nana Addo nyii ne mfiri mu na ɔno ne primaries ɔlose yɛ, nti ɛna wanya adwene sɛ wafiri NPP mu, nti ɔnyɛ NPP adwuma, nti ɔni any right. Na sɛ nokorɔ kyerɛ sɛ Nana Addo na mastermind no lose. Ɛkɔbɔɔ ɛyɛ ɔkye ne yini gyini parliament seat. Nyinaa mpatwɔ 2015, ɔno nkwa na MP ɔlose primaries. Nti adɛn na time bi ɔhu ne ho special? 2015, mebisa wo keke, Asante mantam ha, ɔno nkwa na lose primaries? Dabi. Ɛnyɛ ɔno nkwa mboa? Dabi dabi, ɛnyɛ ɔno nkwa, ɛnyɛ ɔno nkwa. Akoto Afiri yɛ wɔn lose primaries anaa wonim sɛ ɔlose primaries? Akoto Afiri yie, former agric minister, wɔn lose primaries. Nyɛ that time na Richard Annan nso lose primaries? Safiri wɔ ho. Nti wo lose a ɔlose yɛ no, nipa bɛyɛ 600 na ɛkɔto aba na nya 80, nti fa 80 kɔtena ase. Nti wo no si yɛ yi wo afiri mu because nana nada na wɔn a wɔn aka no, Nana Addo nadamfo paa ɔne ne nam elose primaries 2015. Nti Nana Addo tumi ma obi lose primaries di a, ɛsɛ sɛ wɔn aka nadamfo ɔne ne nam wi ne primaries anaa wɔn ntɛm aseɛ? Because mímí wɔ tumi a ɔpa kyerɛ sɛ ɔwɔ magic wand na nka mu obi lose ɛwi ne di a. Nana Addo wɔ magic a ɔtumi kɔyi obi firi parliament sɛ monto aba ntia ne deɛ, nadamfo ɔne ne nam so that same year no yɛkɔɔ primary so nso lose yɛ. Nti adɛn nti na Nana Addo tumi mastermind de ɛma wo lose? Na ɔno ara n'adamfo paa deɛ, ɔntumi mastermind ma ne nwene. Logic ne wɔ fan. Wo ne Akoto Afriyie nyinaa na lose primaries that same year. Akoto Afriyie, ɔne Nana Addo tena one car mu 2014. Ɛba ɔmo kɔ baabi a ɔmo nte one car mu, olose primaries. Mɛboa? Nti ade na wo deɛ no nko ade, Akoto Afriyie a ɔyɛ Nana Addo adamfo, Nana Addo a mastermind ama no anwene, na wo deɛ ɔkɔ lose a, wo sɛ Nana Addo ne ɔkye hene, ɔkye hene te Eastern Region o. Ɛnso wɔn baabi a ɔkɔfa asɛm no aba, Nana Addo de ɔkye hene firi Kumase baa ha, ɛma ne manhyia delegates bɛkasae sɛ ɔmo nto aba nti aworo Richard Anane because woka parliament a yɛbɛma wo post. Nti na yàmɛto nkurɔfoɔ a ɔmakyɛ wɔ parliament a ɔma appointment anaa dabi, ɔhu ne sɛ ɔyɛ special pɛ, ɔnyɛ special. Ɛma ne nkari ne ho sɛ ɔhu ne ho sɛ ɔyɛ special person. Never sɛ me no yɛyii me firi hɔ because meka hɔ a ne yɛ ba a yɛbɛma me post. Kyerɛ sɛ woyɛ power corrupt. Nea wodi no mampanyini Kofoɔ pɛ nso nyinaa woame wo san pɛ post. Ɛma ne hu ne sɛ ɔyɛ special person. Na yɛkyekyɛ post no a, ɔwe ne primaries no kɔ aka post no, ɔnya bi, ɔnya bi because wo pɛ sɛ ɔkyɛ sɛ woyɛ special person. Nti wo lose aba a, ɛyɛ Nana Addo na nadamfo so alose aba a ɔne Nana Addo na edidi bom ɛkɔba yɛ bibia, olose aba. Nti ɛno no so yɛ ntorɔ. Let's come to President Kufuor asɛm a ɔkan. The whole of this year, President Kufuor aba meeting baako, meeting baako. So tie video na ɔse President Kufuor suggested sɛ early presidential primaries no nyɛ papa. Nyɛ saa na ɔkan? Nti yɛmfa top bottom down, top bottom. Ɛnyɛ papa. Nti yɛmfa chairmanfoɔ no ne biribi biara mɛka ne yɛnyɛ ne yie. Ɛna Abronye sɛ ɔnte aseɛ ma nkurɔfoɔ huru mi. Mpakyɛ, adeɛ a ɛnyɛ saa na te a partyfoɔ no sɛ ɔmo nte aseɛ no, ɛyɛ da 31st yɛkɔto aba. Let us assume sɛ President Kufuor suggestion no, party no gye to mu na meme nko ara na me oppose yɛ anaa meboa? Nti meme nko a me oppose sɛ ɛsɛ sɛ yɛkɔto no ntɛm no, nnɛ yɛto no ntɛm anaa wontem aseɛ? In the video no, ti asɛm no yie o. Wɔsɛ President Kufuor suggest sɛ top down approach presidential yi no a yɛkɔto no nyɛ papa, nti yɛntwentwɛn nso ne yɛmfa chairmanfoɔ dada bi mmɛka ho ne yɛn organize party no. Ɛna Abronye sɔrɔ so ɔnte ase. Because wo Paul ɔsɛ wote Paul Afoko din ne ho korɔ ne ba na kyɛ sɛ wo yɛ saa de no robe in ɛyɛ Paul Afoko ne ho. Ɛna me se, me a me se house no nyinaa sɛ President Kufuor suggestion no, yɛagye atum sɛ top down approach no ɛnyɛ papa, nti yɛmfa chairmanfoɔ nyinaa mɛka ho. Ɛno na fiefoɔ gye tom. Meboa sɛ wotie video so, ɔmu huru me mboa. Nti sɛ sei no yɛto presidential first anaasɛ yɛto maneɛ wo keke mbisa wo sɛ sɛ top down approach no, ɛno na yɛde yɛ adwuma no, anyɛ no? O 31st January deɛ, ɛno ana ɛkorɔ. Ɛnkyɛ sɛ memme a yɛ reject huru me mema asɛm na ɛyɛ adwuma sɛ na asɛm no a yɛhuro Abronye wɔ ho wɔ meeting ase no, ɛno na ɛyɛ adwuma 31st. Wɔn sɛ wodi toro a na Nyame nsa ni wo so a, na Nyame ni ɛhata so nim sɛ wofiri fie no, watwerɛ sɛ mekɔ a mɛka si afa ɔkye hene ho, watwerɛ sɛ mekɔ a mɛdi toro afa Akofo Addo ho, watwerɛ sɛ wobɛdi toro afa Abronye ho. Okɔdurɛ na Nyame de aba ɛsan pae adeɛ no a mu akyɛ mmienu no, ɔsan pae mu mmienu. I will allow that to fly because Chairman Butte nso aba abɔnten sɛ it's not entirely. Ɛyɛ torɔ. Tie sɛ saa na teɛ. Nti no Nyame de abaa akyɛ mu mmienu sɛdeɛ akyɛm dada no, ɔbiem because ɔmfiri fie no, ɔprane sɛ mɛdi toro agu Kofoɔ so, ɛ ɛ Abronye so, mɛdi toro agu ɔkyehene so, mɛattack Akofo Addo, mɛattack Hackman Owusu Agyeman, mɛka sɛ NPP kora economy na ɔma anyɛrɛ, ɔma anyɛ ne yie. Nti ɔba NPP ba nkurɔfoɔ wei no deɛ, meekɔ yi deɛ, me na ɔmo de. Nti owie yɛn a ɔredi torɔ no, ɛna torɔ no a ɔredie no, Nyankopɔn nam kwan bi so sɛ n'anim nyɛrɛ ngu ase. Ɛne nguaseɛ ne sɛ President Kufuor de proposal abaeɛ ɛma ɔmo gye tum. Abronye nko anamfoa so. Ɛnso saa proposal yi na ɛyɛ adwuma 31st yi. But encounter bi si yɛ te sɛ saa bi. Please, please. Was there some sort of Nothing confusion? like sɛ Meeting bi kɔ so a That is why confusion I'm bi si say yɛ. fa saa papa n'asɛm to baabi. Ɔsi de sɛ next word na NPP bɛba na yɛyɛ yɛ adwuma de NPP aba na mímí nkɔ yɛ adwuma na mímí ntena Ghana ha na mi nhwɛ sɛ yɛmfrɛ wo ma wo post because wo haircut bi ni NPP mu. Mímí nkɔ yɛ adwuma, party a wo se NPP bɛba power de sɛ the next one, na nka me ma borɔ nyama kɔ yɛ adwuma ne ma tena ase ahwɛ sɛ President Akufo Addo bɛfrɛ Dr Richard Anane na wama ne post sɛ Dr Richard Anane bɛgye post, all because wo haircut ne tiri nwi egu. Ɛno ne deɛ sisɛ ɛno n'akyɛ sɛ deɛ Bawumia no nso na so obisa on the plus on plus sɛ Bawumia Don't put it. Tie, nipa na di kana ka sɛ ekuo no ɔnka ho nti wafiri mu ɔnkɔ sɛdeɛ na ɔnka ho a yɛba power no, with or without him no, yɛbɛsan win ne 2028 with or without him. Eti mo obi nka sɛ yɛwɔ opposition ti we didn't, we need the numbers. Numbers ni bi wɔ ha yɛ nkate bɔne. Let's tell them the fact. Numbers ni bi wɔ ha a nkasa wɔ opposition ti NDC n'ano ada yɛ yi, wonim nipa yɛ yi wɔn adi 2024 nationwide. NDC anyi nipa adi koraa no, ɛboro close to 7,000. Woyɛ ano yɛ apam nso na wɔn wɔ opposition. Nti nipa bi wɔ hɔ a numbers ni bi wɔ hɔ a ɛyɛ nkatebɔne. Plus one vote. Oh, ja, na plus one Plus vote. one Don't vote. ask me. Plus Plus one one vote. vote. Ɛno nso ansa o. Wanto aba ma NPP 2016, wanto aba ma NPP 2020. But so also meetings, he still remains a member of Meeting the wɛ me se hwan meeting a, official meeting biara ɛwɔ NPP mu ɛyɛ constituency asase, electoral area ne polling station foɔ bɛyɛ ɔmo meeting na ɔmo report ɛde ama constituency na aba national no. Regional executive meeting wɔ Asante Region, Dr Richard Anane nka ho. Wonim saa NPP National Executive Committee, Dr Richard Anane nka ho. NPP National Council, Dr Richard Anane na nka ɔkɔ ɔkɔ. And then the meeting bɛn na ɔso yɛ kɔ yi. Ɛnyɛ bisa nɛ. Because oh, Ah, okay, bisa I nɛ. think say oh, me pese me kai, I think so mention meeting bisa na so ko meeting na oh, because also ko meeting I Ɛna really me se bisa nɛ. That is why a national chairman sɛ meeting no kɔ a, wo Richard Anane wo nka ho na ɔnka ho na ɔnka ho so da. Nti NPP yaba win with or without Richard Anane, because we have done it before. We have won election without Richard Anane. We have won two elections without Richard Anane, and we are going to win the next election with Dr Bawumia without Richard Anane. And ɔpɔ ɔbɛtumi aba abɛdwane. And ɛma obi so ntena baabi mmisa sɛ keke wo baa mu dabɛn. Panyini bi anaa aspirant bi anaa presidential candidate bi anaa sɛ te sɛ nea Richard Anane ka na wei baa mu dabɛn na wei baa mu dabɛn no, me, for me, it doesn't make sense sɛ party panyin bi abɛbisa saa asɛm no. Wobisa saa, you wonte political organisation ase, because yɛte every party biara no, yɛ constitution ne sɛ ɛsɛ sɛ make sure sɛ yɛbɛnya membership anaa meboa. Nti sɛ nipa du kɔ kɔtena ase ne sɛ ɛte the New Patriotic Party na obi bɛbisa wo sɛ wobaa mu dabɛn a, ɔpɛ sɛ ɔde sɛ ɔno anwu di a, obi ama mɛdwɛn ne. So bisa mo ba mu da bɛ di anakyɛ sɛ mo na mo sɛ party no. What are you saying? Woka sɛ party ni, this is the next word. Mede publication ni maa wo no, wotumi kenkan. Woka sɛ party ni, this is the next word. Yɛ a yɛsɛ party ni, yɛde party ni ba power. Mɛboa adeɛ no na wo nka ho ɛna akɔ tena nkyɛn sɛ obu afu kɔ ne yɛsɛ kɔyɛ nkorɔkorɔ wokɔ yɛ anwene yɛweneyɛ ɛne yɛaba power. Nti yɛbaa yɛ ne yɛsɛ wo ho ɔfɛ a menhu baabi a saa ahoɔfɛ no wɔ ne yɛafrɛ wo sɛ bɛgye post. Obi amfrɛ wo saa. Nobody is ready to do that. Wabatwɛ. Hɛ, saa deɛ no na mode tena ha, mobɛka kyerɛ yɛ sɛ The language, ɛnɛ politics no, Gold Coast politics na atwam. Ɛnɛ politics no a yɛyɛ no, wasɛm a wabɛka no ɛwɔ so many interpretation. So wobisa me, with all my experience in the party, with all the experience ya Dr Mahmood Bawumia from deputy governor ɔde asom NPP abɛsi nne yi, na obisa me sɛ ɔbaa mu abɛ ɔba abɛ lead a, neɛ ɛkyena ne kɔn dɔ sɛ ɔba NPP mu fi sɛ ɔbɛba, because onim sɛ ɔba a, party no nya tumi, ɛkyena mo bɛkɔhyɛn no, ɔba abɛpɛ biribi a ɔsɛ nnura yɛ ana ɔbɛdɔn yɛ. Saa mpanyinfoɔ no na egu kuo no. Flagbearer biara ɔnam a ɔbɛka akyerɛ Dr Mahmood Bawumia sɛ ɔbaa mu dabɛn no, saa flagbearer no pɛ sɛ ɔwin ne power, ɔwin ne primaries no wie a, ɔnhia new members. Flagbearerfoɔ no a wɔn bisa Bawumia sɛ ɔbaa mu dabɛn no pɛ sɛ ɔkyerɛ sɛ wɔn a wɔn din ba abɔn no mu 2022 no, ɔnhia wɔn votes. Ebi wɔ ha, 2022 yaa ne first time a ɔbɛyɛ delegate no. Nti wokɔ, wonam woyɛ flagbearer aspirant, monam na mobisa sɛ me na makyɛ Bawumia deɛ, wo no tie, wotena kuo mu 24 years na obi tena mu 18 years anaa the same 24 years a, what is the difference? Nti woka kyerɛ wɔn a 2022 yɛ wɔn gyini ba abɔn no mu. Are you getting me? 2022 yɛ na wɔn gyini ba abɔn no mu. Aberanteɛ yi ne gyini ba abɔn no mu 2022, meaning sɛ osua yɛ buru mu kɔba nyina ɔnyɛrɛ ɔ na onim. Nti afei na wanya akwanya a ne gyini aba abɔn no mu na wakɔ akɔ bisa no, wabisa no sɛ, "Ofori, wo baa mu dabe?" Na wakɔ akɔto aba ama wo. Nti obiara ɔbaa mu 2014, 2018, 2022 biara na woka kyerɛ wɔn sɛ Bawumia atumi agyina abam, let's assume sɛ Bawumia koraa baakuo no ayi 20 2007 a, ɔno ɔbaa mu 2007 to 2018 anaa 2023 no, woso ɔyɛ hɔhoɔ. What about ɛnɛ yi ara no, nea ɔno no a 2022 afei na ne din aba abɔn nom deɛ na wɔka kyerɛ no? Nti wɔn a wɔpɛ sɛ yɛnto aba nti aba Bawumia no, wɔn message ne sɛ Bawumia nkyɛeɛ. What about polling station foɔ na wɔn din ba abɔ no 2018, 2022 a wosɔ wɔn na mmɛto aba ma wo no? Because officially sɛ afei na wabɛnya executive position, meboa, in 2018, afei na wabɛnya executive position in 2022, ɔno nso indirectly, directly or directly no, woka kyerɛ saa nipa no nso sɛ ɔno nso nkyɛeɛ, bakyɛ a ɔnkyɛeɛ no, ɔmmɛto aba ma wo na bɛyɛ presidential candidate na bɛdi president. Ɛyɛ wasɛm a now ayafoɔ nsɛm na wɔn issue yɛ ne ayi no, we don't have time for them because Asanteman yɛ Asanteman. Asante Youth Association ɛma ka kyerɛ sɛ mɛmɛ ma yɛ ade si okurom o so ate ma se na wotumi issue statement sɛ obi ne Richard Anyana anya banta, but ama wontumi kɔ atete mu no, ayafoɔ no issue statement. Asante Youth Association statement a ɔmo issue yɛ atete akyama wontumi kɔɔ mu NDC nsɛm this year no, statement a ɔmo de aba abɔnten wɔ yi. Mehu bi deɛ. Na wabisa ɔmo, wabisa ɔmo? Dabi, menkɔ bisa o. Wɔn leadership no mi ni wɔn one by one nea edi kan political mi ni how corrupt they are, because wontumi ma wɔn sika, nti they only need money to do something. Nhun ano ano oh, then Kwame Bafo Aborɔnyɛ. Ɛna ɛyɛ incomplete. Kwame Bafo Aborɔnyɛ. Saa na mɛka no. Ne deɛ bi nim ɔmo sika so. Ɛna ɛtwe ho firi Ɛno ano sɛ ebi aka yɛn kɔ yɛn ɛna wɔn no issue Oh, disclaimer, but let's proceed. Quite unfortunately, the time so aso. Mate aseɛ, but let me, wontumi mfrɛ me a yɛn lande. Tie. Nti bɛba ebia mi kɔ ɔmo atia mi dan so sɛ the time aso ɛne akɔ past 6, 6 abo abo atra kora nti nti ɔmo ayɛ ma dɔm kora nti ebi abɛkyɛw kora ne 2 minutes. No problem. Sorry, why? Nti wotie, saa association no, ɔmo ni hɔ sɛ Asanteman development. Never. Obi a ɔbɛka kyerɛ sɛ Asanteman Youth Association wɔ for Asante development, ɔmo boa. Ɔmo yusu din no sɛ ɔmo bɔtɔm bɛyɛ yie. Wokɔ American Embassy a, letters da hɔ a ɔmo atwerɛtwerɛ ɛɛ ndɔɔso nkurɔfoɔ sɛ yɛn ma ɔmo visa. Wokɔ Canadian Embassy. Ɛyɛ hwan nom na ɛyɛ ndɔɔso? The letter, ɔmo letter head no, ɔmo twerɛ. Mepa atwo bi di mu ase. Oh, please. Kwame Yapɔn, Kwame Two Yapɔn. minutes no, please, please. Yapɔn, ɛni ɛna ka mi because nye mi di mu ase deɛ bɛ ma wɔ. Wo da not wo language sa Dabi. bi mi ka sɛ mi ma Dabi. you don call somebody. Tie, wo yɛ host a, wo yɛ host, tie, tie. Ebi a wo na wo di ma mi di mu asɛm. Tie, journalism. Eti ma wo ndrɔ Maame baabi a tie bɛ di mu tie asɛm. Let me tell you, journalism, you don call the guest na waka kyerɛ guest ni sɛ asɛm wo a woka wo ni mu ase. Dabi. Yeah, Dabi. sir. Dabi, it could be say you No, are no, no, right. no, but don't say that. Wo ase wo Okay. nka sɛ Okay, as a host no, meba, as a host no, ɛsɛ ɔma mi evidence No, sɛ bi what are you at this talking about? point in time no, Please. ɔdi letterhead ɛkɔ yie Please, sei please, ɛno no please, ni abidi wo ni ase please. sɛdeɛ meka The best doctor adade deɛ wa ma mi publications, please. Listen Sɛ to me. mɛnkenkan ɛbɛrɛ na ama mi ho. No. Eti Publication no, na nfa mma wo for wo consumption. Oh, sɛdeɛ no deɛ, as a host nso no, wo de wo ma mi Manfa for deɛ wo mɛ ho evidence sɛ there are publications. What o, what about nkurɔfoɔ a ɔmo wɔ abɔnten a wo request yɛ no na ɛsɛ o show ɛka sɛ yes, asɛm Oh, na mɛ ɛyɛ with time, the time no nti time ɛba na So eti what bɛtumi about aka. time sɛ wo request a wo ma mi Bɛtumi nka aka wo request a ɛno wo no nya wɔn sɛ woma mi evidence bi a wobɛtumi read from your head, I don't care. Then listen But to me. say bi ɔde kɔ akɔgye sika deɛ. No, menka sɛ sika. Tie me, tie me. Say Asanteman Youth Association one, wɔn mo nyɛ for Asante development. Development biara bɛkɔ so biara no, Asanteman wura Otumfoɔ na ɛkɔpɛ ne mpuntuo. Deɛ menka kyerɛ wo no sɛ wo as a journalist, yɛkyerɛ wo investigation so ka wo dwuma no ho, ɛna menka kyerɛ wo sɛ go to ne kyerɛ sɛ Sɛ he who must who, Listen, listen. Kwame, who wɔ law background, Kwame, who wɔ law Ɛyɛ time background. na wode gye wode sɛ Wowɔ law background. tie, tie, tie. Na me meka kyerɛ wo sɛ ɛ discussion na me ne woyɛ, ɛna meka kyerɛ wo sɛ wokɔ American Embassy a, wokɔ Canadian Embassy, wokɔ UK Embassy a, yɛwɔ nkurɔfoɔ a wɔn pɛ visa a this youth association no ayɛ letter de support wɔn. Wɔn n'anim nea efiri mu ba, ba nea efiri mu ba no a wɔn nya firi mu no. Sɛ bi a dɔm yɛ members. Tete, no. Ebi a dɔm yɛ Mese, members of the nea association. efiri mu ba, wɔn nyɛ members. Nea efiri mu ba, that letter na wɔn de support no, wofure Asanteman Youth Association borehole kuro, wɔn nto bi hospital bɛɛ, wɔn nto bi ma Asanteman. Wɔn ntumi nyɛ bibi biara sɛ ɛhafoɔ yi noa ne sɛ wɔn nea efiri mu ba, letter na wɔn de support nkurɔfoɔ a wɔn pɛ visa no, nea efiri mu ba no, ɛyɛ leadership nipa num bi na wɔn akɔyɛ hu adwuma. Gye wo deɛ wei, gye wo deɛ, ɛnyɛ borehole, ɛnsi hospital. Wate ase? Asanteman yɛ Asanteman, but leadership no, Asante Youth Association no, ɛyɛ kuo papa, na mmom leadership no sɛ nneɛma a efiri mu ba, Ofori pɛ visa na ɔma Sɛ bi a dɔm yɛ member, wonim ɔmo members. Miss, please, mese Wonim me ɔmo mma members. yɛ ade hyɛ okuro so keep quiet. I won't keep quiet. Wogye aseɛ? Nti nneɛma a dɔkɔdɔkɔ de afiri mu ba no, wate sɛ ɔmo se hospital bed kɔ ɔmo adonate bi da, but yɛnim saa nkurɔfoɔ no a mode letter support ne ɔmo tua ma mo na nipa num akɔkyɛ sika no adi. Ɔtumfoɔ Asanteman wura na ɛkɔpɛ ne mpuntuo ba. Asanteman Youth Association no deɛ na ɔma yɛ ama Asanteman sika ahodoɔ ɔma gye firi corporate institutions. Kwame, ɛno na bɛsɛ bɛ ma wo ka yapɔn bɛ time no koraa tra. Korɔ no na Mawie.